Abusuafo ye maame baako a ye frɛ no Akosua Serwaa danfo pa ye frɛ Georgina Georgina maame Georgina won so de nsɛm bi atoja wa fire Abusuapanin to park papa kan nsɛm a nsɛm na o kan no emu odu akra nti no ye nkɔ ne nkonko tie ye maame ye kakra nsɛm o kan ye emra tie kakra mra Who are cramming who are now about women who should know if you now what is a woman at least we be as a kind of born will be in we are not see the baby in a bone be pen now may come where your mark will see Abusuapanin Kofi Wusu make us say no for a kind would have Sika biara ni hu nti papa ne hwe nkan no ho asa sa Lumba de emu twe kakra aden na no nko ana chinchin a papa ne from day one Akosua Serwaa etna kuri ewura kuri no obaye osia bedru ya wada fiada no pa isa kampo fie obaye eden sabe se ni se ni wura fie na sabe wunni ni se ntum se wo ye yira ensan wo de be ye den sen ka be investigation ensan waba ensan na de ensan ana en wo chi no awun we nyina no papa no be bia na se Akosua gyina no se ye na wotwe da poti no edie kase no ho no so ebi ayen ko hia ye Lumba fie wa ye koye no ye nam kwaso na me friend o ka kire me say oh no so yi de say na ade achi na se papa sa na o share yen o say e say no papa ko ye wi me dam hotel room relax enti mon san ko fie e ko kakra no me bisa no questions le into a catcher and say, Mamma and Georgina because me in wow, and I'm a day I would eat any Charles. Now, what she ate, she more than I young war. Independence Square, and no problem in refugee. Anyway, now what she ate, she not near you, and no panel, no afraid and dada say, and no panel, Yemra is sleep me son. Oh my no you grew on 5:45 na wono fi ho dada na ne wo fast for ni gyina kan nti yesu say ene ye better kan nso ya boympaye onim so ne papa shi na no mpaye body empa ho da yes nti just about 5 minutes no you see and then pa wo gyina kan no wo mu ni re ene ye bo mo din refi you were on 5 minutes to 5. I looked at my watch. You grew on I was saying, oh, maybe I'm a good son of you. Now, one chassis in the moon. I can't know a matter why wolf you know. You go say you say pet. Now, I must start it. Now, you soon soon. It's not thinking. Now, what's your papa and me? So bedroom crying dear. So Kumasi no Georgina can send bebre no Akosua Serwaa and we bedroom crying so. We na bebre so. That's it. Oh, tia muti enti papa na dwini bia we bedroom cry kura yi mu. One for plane. Na fe no da plane mu. Edu be bi kura na meje di say we pilot. Because na we di akoni aba. Nti yakwa yesa no papa ni shisi sign me kasa mu na watch dan no ye gu ka no so me kasa mu Abusuafo Abusuapanin to park ho asem na maame Georgina Akosua Serwaa danfo pa the best friend ka ho asem say Abusuapanin ni suban Abusuapanin na wo he ne kura papa no he na kasa pa kuri kan wo mu ade wo mu nipa papa wo hwe ne pa Omuadi esa. Omuadi esa me papa no omuadi esa. Because sabio
sene maami mu kan sem no obia abusuapani agidin do obu ono ahu ni se wa bonte obeka na sem de bet upen fia timu se oyo obia on shadam fa boga nya swine fa boga nya swine ti abusua maami Georgina no so aka ne sika no ko ya damfo na wa 10 no ohu se abusuapani no no kwere bi ni nafa na mira na se wonya mfiri kumase meduru nkran no na oni Akosua Serwaa eyesei na mira obeduru nkran no afi oda play mu koba ne de oni Akosua Serwaa ntem atete ama oni odoburu ni na aye one na sebe wo ya busua pani na wo fie na wo ya busua mu da busua na pani na wo fie na se ukasa sebia fa sebia ngunso ne mfa sebe yibu na nkarefo aka ho Papa Kofi Wusu Bolumai nyema ekoso uji dimbone dodo papa uji dimbone dodo ensema ekoso abonten no even kwa interview so akọ grant o UTV ensem bi wonu ma wa utimi ka utimu sa asem we die o kakransa yare na nya ofere mpo papa Kofi Wusu Bolumai uji dimbone ena onsem kayemu no asa wo insist o forso say eden ya atati Lumba be kofom wo be sie no edie potinti na wo pese wo sie papa na ntam wo pese wo tie wo de hyefom ena wo kan yeso wo faase ni mpo pa anya nchen Lumba side kwa de mutwe kakra wo enam ho sika ni hunti nkosa abode no ba Lumba de sika wo ho de wani abre kuntan gidigidi na mesie no mesie tati mesie no wabra wunim sabusua ni mu njo wabra wunim sabusua ni mu nsam no doso wabra wunim se sebenta wanta da ho ne abusua ne ntam wo faasefo nya no wo problem pani mu trafi ma saduanfo ohene nana Abusuapani Kofi Wusu eke Tupac meme anya oyodium sebe ompa futuo ho papa ompa futuo ho na nsema nkofo ka wo wani ka nsem asofo ka nsem adifo ka nsem kwa bonten ma na nyansa ihu ya nka no ne aduro ihu ya nka do na too late na siasa ya wie nsema nkofo ka ma na nyansa papa Abusuapani Tupac why be ye ate fra busua no mo ntrans na musiesie mo ntam amfa yie ntu yie ansa na wasi wo faase no na nsema nkofo kan na Abusuapani wo ya asobrachie na wantie Lumai na wusie papa yi ide ye ko na abusua mfiri mu bio wo na wo do hu na wo abusua na wo de wa ma Abusuapani kura de chese wa ma tesi a wasa Abusuapani wo Abusuapani a menim se o se yetua o kama ante kwa da menim kwa Abusuapani ye wo deche bibia wa asase so sa na me hu no but wo ye pani na wo tifia ho pani due mante asem si fia wo na be so ha na wa so ha na maka bom na masiesie wo ye bema nkogina ba ko afa obi yesa wo ka so ye ni brefo Abusuapani Kofi Wusu odaroma oba na ye ka bi kire wo no oba ne yen ye ka bi a kire wo se wo kogina one side kogina ba bi ba ko a be kwa ye sabi mpraduasa wo ye ni brefo because so ni so wa bobra nyuma wa da no Ghana ha japade wo bi ni so mfa japade bi anya hwe bet enema de ni masi ko no ya kwa so ye ni brefo ti hweniye na ni nyina di wachi Ghana fo ni nyina di wachi obi aya na Tupac ro mu de sere mu sere na me ka yesi ma na nyansa ihu yanka ano ni aduro obi ni ho ni ma de chemu nsam sani ya wo faase Akosua brempoma gina court wo ka se anti die jaaw na me na anti wu ye o ma me wu ye wata o mania ba besim pempensuei no na first na me nyini but enema ekoso no ma mehu se ase enokore
ensɛm a ɛkɔ so wɔ abusua mu no ma hu sɛ no korɛ enke ba ne sɛ na wɔfa asefoɔ no ebi no nyɛ da kɔ nkomo kɔ no besusu bibia ho ye ka bi o akyerɛ wo fa fine amfa de ni haw wo na ade ho do obusua na ade ho no wanya wo body wo funu bakwa me invite Ghana for fa na itie wo ade na ye wayi obi abewu na asɛ bo atwa sɛ obi awu fra asase so na de be ma okɔ wo achi no atemuo wo ho manipa na asɛ bo anam ha wo kwa wo ba wo pre kɔ ba kɔ ba one day we na da ho wana ma be sie wo o ma wo ho de but hwɛ ni yie ansa na too late Abusuapanin Tupac Abusuapanin Kofi Wusu aka Tupac medase bebre thank you